Asanteman TV. Yes, so mosompa. Sumana kasano. Oh, si wona. Usumbreni no.
Yeah. Of course, I tell from us by. You do sound no. What gets but to one? Yeah. It's get it out. I tell from a people. Obi na Asanteman or so pen Asanteman Wow. And then another boy, my oh boy ma o wa kuna bedmase ano wo ye adwuma bia apart from schedule no ye awo akwantuo scammers for adwuma bia apart from schedule no ye Nananom do tambe ye bye maybe na ye be no sebi abia to ani akọfo na ade ato mani oti no ese owere omopa omobere omeyi ade ato na ni no efire ni suma no dem tie ba eku enwa 2 o'clock na ebeku wow and any braba papa asa na penipa we bosom na oba na aka penipa wow e se fugu na sana aka probet ma wo de achewo wow okaso o ya ade ma so be ya ma na kuma wow nana na di say angasa ayo so ko bia akuna bedmase akuna bedmase mo wo anti ame usuri ni say ya ngasa ya femo wo ahene champion ọwọ́ ẹni papa bi nínú òhun náà sẹ wọn àyà bọ sọmfọ mi na mi bọ sọmfọ no te bọ sọm no ojú ẹdí ẹni sẹ mi dwuma di ni sẹ o ba bọ sọm no wọ no mo anasa wo pa efio na ngasa ba be hume wo be hume a o ba hu konfo na hu konfo na hu na ngasa e bọ sọm fẹ na fẹ bọ sọm na ma wo sọm na wo ye adwuma no a se bu ba da tu mosi akoma da mosi ona ba ba tu no wo ba tu no so ade o anya abe na be wa mane o anu aka se be kana do hin kama se ma atira amo mu de o sanete o wi so be sa ya ma ama na be sanete ọwọ́ ẹni ọbịa abato aka sa ku so le family na ajwa Greater 1 TV ya dem live gidi Greater 1 TV ya dem gidi eti na we obet ma bo henu oh wait da ko cha from wait pa ko o de actually what's it has be ọwọ́ ahine de ko bo sa se cha mama chia ba ku se ama je se me ye mu kotua nyina kusia akobọ me ye mu kotua nyina akobọ me na me nyina je se o ti se me ye mu kotua di kotua be ni me ye na chia me ama je se wa pam me etu ho me hu nyina di hire me hu nyina di hire e ma pia enye ize enye se dia papa eni bra papa want say oni Nananom me ba to nana you dey say me ba to atase konfo atase konfo nana konfo we me ba to oni mo ya kwa akoto me ba to okay ya da se pepe enti e be say hye wani mo se be ya wo kasa ne ya wo konfo na ya bisa wo se bia ma da se aha enti nana esu man na papa Eni braba papa Nananom eni braba aha mo ma ko ma Nananom mo acha me ni so Nananom ba bibia de na fa they say me ko shampo enye ize oni Nananom aso penfe wow na free na buy na fra Asante wa ko Asante achimago ba try what did ma ti ano pe ba try bibi aboko amomre dabi emre Samu stage na mo dabi
jina mani braba ne de no breni nananom ade nyina na da for no sabre wo so mo de oyi awo eja wo mo de share kwan esi nananom jina mo na so mo mre dia ye ni ano e be ka fi abre nananom braba ne ye bre so mo jina mo ikwan de ye fi jina mo da ma wo ye de chia mi ana e ba so ara ma me ko somfo nana kita ko me bi wala ma be ma jire ada ma ni na ne se so be fe ya bre watia so wabana wa kita ko ma ko fo ti mi nyere so be fe ma ya ko fo kita ko ma o fo ya baba wa na so ba se de wani tia no wa ma ne ko ma en na se so ni abre wa ti se no usampa abre wa be tre so ya ne tie se ko ma ne kire se esio e abre wa be fie sa me de esio ni na madama ko so fo ju me de me ju me de ni se me se be bia esio be ko bia no ne ma be da kwaso funfuo bia ma na bibia be ko pepe yo sa pepe na etie e bia na be ma minam we milieni onfo be chia me onfo chia we je so o tse yo do wani kwana se brada ma onfo chia no onfo ye nipa o so me ba ne so ansakra ya ba ni mu ana sabi abosom no o som ye ene ye so som ho etubo so chia wo no chia we je so wo wani kwa ene o chia wo enya ye kusia ye dom ene atifie etise wona mo ewu obi wutimi nsan nipa kro o chia nipa kro ogbo ni ani die fan so what you say etubo so chia no chia wo just say bia wo so chen bo so na so amame na amane kwa so sana e wo se e ba no madama me husa na na ko intimate awo mate me na si bebre na wo sia fo ai na no me husa na chia me no na chia me no ai na chia patu ni su ye na chia na adwa no ai me yam ko so nyina dwudwa apapai chiwo me yam eye ize esanse me chia bi sada ene de papa me se ma me ko ka pia o ma no le ko yi me kana ko ka pia o ene de na na se ne eje na nche ya be ye wo bia na chese ene se dia ha me ka pia o bi o ene o he ma betia wo ma betia na na sire no na echago no na sire na echago tue sire su de fitanti sire kwa ene echago ma beti enti na da wo fa de na se sama ye sira pati ase ye wie ya de se ko so to yi ma ye na ese akọ mi jira gidi Asante ye tiri ku bia bia enso akosire ta abusia ye gbeta 1 TV me so subscribe ya ma me wa like video yi me usa de chawo do na aba Asante eni amamra ko basa Asantehene anaso ohima ewu a yedi na wotweda ne wie pepepe na yewura ehwe eme ye hyebra de to so dotiye eno na ekoso nei ti ayese obi ewuo ne yese ene ye fuda ho no wie a yetimi gina so ye ayie yekosi afu no wie gina so ye ayie bi wo so mo si afu no a ye de ye ahyeda Asante amamre ne amane mu no ohima da ho se ya na sempo okrakọ akura se ya de dika ye be ye na wotweda ye wie a ne aye dotiye no kama ye dotiye no ewie saa no a na de aka ne se ye wura behwe na odina na amusini anase osi ohima afoforo osi Asantehema afoforo a sa Asantehemaa no ene beba behwe na waye ye nana ne ye de ne kwa akura na se ya sha ase de na tumpamu anya ne adoma ye be adaboko no obeba behwe aye na ayie ankasa enti saa pepepe na abakosam ni amane no etie amamre ne suntwamu abusuafo ba ko ameka aka ho ne se enura emra adum hene ye ka Asante amane mu adum hene a oyo tumfo bra ni panini oye brafo kase pa ti abrafo ni nyina ahye na se enna wonante fredum one na brafo namfom kutomo sekan wo makode ede namfom sa fredum ebewura manyumre ha de sonim ewo menhia ahemfia ebe ya amane ne amamre ni nyina aye so mo de kire so mo ni abre wo mukuta sekan ne akode
said the Asante Abakosem no saa no mu gina mu eno aye interview okan o se Asante Abakosem nansi san ebi mu kire so Asante Abakosem asesa Asante Abakosem ka ye first no a ka saa bre nkan ko fuoti ni ade wo mu so mu da so gina mu Asante Abakosem yansesa no eti saw ka huye eni bre na ekoso Asanteman ba bia wonam bia ho huye de ya ka che o sai enhyɛn sɛ deɛ sitie no de so pɛpɛpɛpɛpɛ wɔn ni so na ɔkɔfa baabi ani kwan sɛ ɔfa ɔkɔyɛ deɛ ani kwan sɛ ɔyɛ deɛ na deɛ na bo asiako ɛna de ti agya kyerɛma enti bisrɛ wo a wo me hwɛ deɛ titu no yɛ wada no koraa deɛ ani bere wo papaapa fi saa bere wada no ebire sɛm kwan na ɛkɔ so ɛwɔ bɛhyia ahemfie enti abusuafoɔ ɛno ɛna wo president south eso duku na ni ana wona o se na wona ba ke ya no sanju no sanju no ya sanju no be no akenya busu ntuba ebia ha eyemia nko ya memu emem ne hema wo mute ha saa so ena wei ekro ehene ne hema wo mute ha saa ene kama nti wura manhia ho a bibia ye order everything order enti ya hyehyɛ ne kama enu chi nso no wuri se oba Asanteman mu a ye wo fekuo ahodoɔ nyinaa nso no bibia wo baabi obetena ampanyimfo hyehyɛ ne nyinaa kama so ene enta saa kusi nyame adom a ye wada da suo mu a yede ye nana Asantehemaa nana Konadu Yiadom a otoso miensa ebekɔ ekura enche kura Asantehene tufo se tutu ababio a otoso mienu ababio no ano no ha ti madaroma wode amane ani amamre ebegu kwam ewo bia Asantehemaa eda no esom ahodo nso ebekɔ so ni nyinaa ya ade a betwa amohu sɛ de niema esi etie kɔ so a ne di echi Oye pro say. Echa ya kasade. Mata. Eya wa ya nana be ya. Agreti odu for bo so agreti a. Nana kita ko me. Career great ya. Asante ni bo so. Ora se ba fo na tan nsa. Wa bo so ke se na ko pe. Agreti. Ahora abre o tia preocupe. Ahora abre wa. Ahora ko Asante ni preocupe. Abrotia ese Asanteman kasi na sabe wono ko ya abrotia ya ko ya membre ni wo to ka tu bia na fa sa de kese ya ko so wo ni wo wa na man wa so dro na ma tete wa ni ha esi e fu ya na Nananom na sabe ya kama
Machine I have to for. And this is what I was in the Ghana say, but the two people was so much more what I for. It was so much for the Nananom was that I was in there. But Christian was my home. Oh, that's a picture of us. They got in the street. Says I was in the world to me. I did this to my aunt. I'm glad to see. I'm always free. I'm a free farmer. Was in 9 road. After one time, I let you hear a cost. A song for song, a song is the Asanteman, let me say. You Yamedasi, you might be a so of us will be good. And it's a young about paying an Asanteman, a car room. As you are from Baha, Yababa, the Common, Yare, Apple, Vibia, and Yapwet, Yarese, one India, so badly, in so soon to me, and the head compensate medium. It's a net to mediate and pass was a bar and said, Yabahama, Vibia, so I thought it. What come on you? And I feel now about a Konadu. Yabara, a bit our matron, I was with them. Amaja, Omuga, you'll be here. Aja, Abin, Uma Fanda, Aja, home, and then I am the sign. Abba. What did you say? I was some about my father, about Bushiri, and the Konadu. It's about Bushiri, to about quiet, I am a house. You know, what's on the buy the governor? I think it's going to be I think it's Nasa Yoni by the Betty Papa Ma, Ubiawan Akadia, Tabi of it. I was on Somuba, or also Nafadia, or the Baron, and I was on Monswa, and next woman, where you took George Russell, where you took a feeling a cow behind it. You know, it's
ne bosi na mo kasa ya da se pa nso me da se pa ne kasa yi of farmer e wa hafoman town mu na na ye bo a krobo tum komfo ne me ya da se pa yo me nso me da was farmer ade se ya our by grace ukromu akomodu ya oye say ya di ye ode yelo de ko wa na fa asante amamre ene asante amanye ya echagu ya de ko wa to ko ya de amamre ene amanye obi da tete sa yele ye na ma olha já sabia pá na wakyekye mu aka ɛde akyerɛ yɛn sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɛne abasi ebesua deɛ eti deɛ ebɛn wɔ ha bi a ɛkwan bɛ mu a yɛbɛgye mu nkyerɛ mu ɛde ɛfi mpanyinfoɔ hɔ na bibi akɔ so ne kwan saa ɛtete obi ka tete ɛwɔ bi ɛkyerɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛnso esi ɛteɛ saa ɛna ɛkɔ so ɛwɔ ase yi a ɛnyɛ kuma ɛkae sɛ ɛde mpanyinfoɔ kyerɛ mu ɛnura ɛma a yɛte aseɛ no sɛ amammerɛ ne amanneɛ yɛ nanom ɛyɛ wɔn mo ɛyɛ a na wɔn mo ɛde ebie kwan esiane sɛ sɛbi nanom aka ne ɛkyerɛ sɛ yɛka asante bi a yɛ nanom ti ne firi mu a ɛnyɛ yie eti n'ahema ɛkɔ kura na ne kwan so ɔno sɛ ɔbɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ama sɛbi n'ahema yɛbie mu koraa ɛso ansana yɛaka bia atoa so yɛnura gyafuo mu ɛnanom akɔnfoɔ ɛhyɛ aseɛ ɛkɔm yɛ a yɛde bɛsi saa bi akɔ kasa na ɔmo so na ɔmo ɛkɔ yɛkɔ so yɛka bia so yɛnyɛ yɛ na akeka wɔ saa
Então você tinha nosso papel, então foi nem só mas foi a cá, para encher e a que o sabre, tinha aí a mamãe da mãe. Tinha a mamãe da mãe, ya isso cultura na meia, encher para ela o que a coisa vai trazer, usa sabre, não ɛne adeɛ nyina ɛyɛ adwuma yɛ ɛyɛ adwuma koraa yɛ sɛ yɛ kɔtɔ the one of the royal funeral rites of Nananom Yiadom, the third, the 14th Asantehemaa, the 14th queen of the Asante kingdom. Whatever is happening at the moment, whatever is transpiring at the moment at the Menchia Palace, is just customary rites that are supposed to be performed begin the royal procession for the late Asante king. Because we believe that in the history of the Asante kingdom, line with customs and culture, Nananom's role in the formation of the Asante kingdom can never be neglected, can never be underestimated. And so it is just right and fair that as a royal funeral rite or the royal funeral rite commences today, Nananom from all walks of life across the length and breadth of Asanteman join the kingdom to perform these rites, these sacred rites, I must say, to usher the beginning of Nananom Yiadom's death year. So all we can see at the moment are traditional rites being performed by people who believe are fetish priestess who represent Nananom Apostle. In English we say that gods with smaller letters, because history says that before the formation of the Asante kingdom, it took the intervention of a very powerful fetish priest by name of Konadu, who conjured the golden stool from the sky, which became the soul of the entire Asante nation. And it is just right and fair that as time goes on, time memorial, the Asante kingdom should recognize and appreciate the spirit of Konadu.
beliefs that lives through various Scottish priests in all local dialects and conform across the length and breadth of the kingdom. Yet was Obusia, Efa Eche, Yeni Akefo, let me be uncle so, as you find so, and so I want mobile. Now was subscribing, now was share, I will be and so na eyi kakra bo fa nche me ma brand here no ya wo kwa fie no me nya betri ya me ya no betri ani na e be ya asubio kwansi eti aha wo ha wo se esuo kofi tegare tongo mosi akon ene aduro omo so e wo ha ya omo so eji kuma so fa ya enye asante to a eti Nananom konfo ye wo Asanteman mu Nananom konfo ye wo chichi ene bencheye obia eye na famudie ede afwa na Asantehemaa edotie na Asantehemaa kana amapodia no dotie dia akoso asubio ba se ye sei wo de ka mo sa na wo de ka ye ko so ase na ye so wa ma ye bori na eso mo se dia se wa Asantehemaa dan sa eye obisa se mo wa ko biti afwa Asanteman Asantehemaa ele ko se o mo ni afri ye ba ya enye de ye gbe wo de se dia e ko so se dia is okay bia e ko so na fa so se dia is etie and so on by Grace TV YouTube by Grace TV ya jamani boy eso mo se dia is etie se musa o de kan ho e ona inka hu ya kan na etie mo se dia is etie bia e ko so on say to ine won no bi o sigina ko sa sa o ko ti esi wa bra sa te ne ko e ti ka o e on so to to ine Sati ahani abu ye to kunye na ye fa na ya ke bi ope na mo so ama ya ma ya kwa so e de ni na ba ya ya se to bra e so so na mo na so
Something there, when you get that,
amanyebo ina mu adisia asombo Yes, that's when I pay. Yeah, man, I'm at the ball. Anybody here? And so, yeah, the ball. It's the ball of the Asante. That's what you are. That's how I am. That my mind with the that my mind with the who's the young to go on and Nananom na samdo omunso na hanyanya da omukom kyerese ne braba omunso ekọ eye na hema ya na hema da no ahene nananom e na samdo omunso kọ ebusia ene de amamre ne amane yekoso ye hu se yi wo ya agwa I saw myself coming. Yes, we didn't know we are we didn't go to work for, but just a talk about proof. And you're going for talk about proof. Yeah, you also catch a man. They can be actually troublesome. I have said I'm here to troublesome. So for now, was to troublesome. I'm in Yanwaha. Nananom tumi odedum yeno netimi frata asi osuda sisi ajami atom ya ma tumi a ori tu tirabosom netimi tumi bosom tirabosom do afako ban profu omela papa we eya tale ebese enku eba ni dunia eno ebetimi ase ba suman de wontimi tu suman sen ye metimi ase ne fruit ne you know na tare no obese aba ho ene ne bible no metimi ase no sa na no metimi ase ni fugu ko le ni pansa no adwuma ba sunsun na tiem na di adwuma na de tira bosum entimi ntuba wo kura mfiri ko tu bi da e dam enim de ni panie se wo ni de wo nyansa sunsun ko hu no fahin ba ye ja sem from be fa ho wo hu frama e ke ba ne se na ka tem so betimi atusuman wo tu obi bu fun amafie ne ebo e di sabo so susuma ye di tu suma ya omna me fie metumi de le ka tem but omo tu omo de abati so da me hu no usa enti sana oko obi fie na akoshi ni mpia ba ene ne ntali we ya wontu oboson wontu suman eya mframa suman eya bafo ye ntu suman to ye mfa ye ni bu suman na eba be se be hu te ni pa ye ko so ye konfo ma fe die nie eni te mi se wei na be ka kire mi se we ni bosum na olim de ofo ti na bosum nka no kren se ni pa eni tire ma o man we bre no o atoro chen kese pa ato o man Ghana so mo mu sa atoro chen kese ato Ghana be bi e ko to ye no woni mo nsuo ne wo mani 2 years wo no ebi ni moja na emoja akeka no eduzu se de ba de na kese ye masa ne ma we yensuo na wo fo lesi akesie mu no yensuo na wo fo lesi akesie mu no yensuo na wo fo lesi akesie mu no ene abotan na esusuma ahodo de timu no asa emoja de enti se ko hyegu mu no e de na Ghana we ye ya masa yensuo we mu ene na boye ko we hu ban so wo ye man esuma ye nyankopon de dum ye ene na ebo man we hu ban ene de sa atoro nchem de enti se etiato emoja de enti se hyegu o man we so e de ne ye ya fa National Prayer Day, the senior men said, my boy, you can't break up, you can't plan your tea, you rose here, can't break. But the president, you said, I am a man, never beer, I
adeɛ ni free no yɛde ato wei na yɛ bɔma wei ɛna yɛ bɔma ni nie ɛdi sɛ mi kura wei na mi de to so a ɛnfiri ntɔ ba bɔma ni nie na mi de kɔto yɛ ebi atɔ ne ti nfiri ntɔ ɔmo de ato ɔmo de sɛ ɔmo de bɛto ya na nananom tu mi no mo ni abere bibi wɔ wɔsɛ pori fɛ yɛ yes akiri bi kyerɛ ɛdi ɔmo ni mo ɔmo ni ayɛ yɛsɛ ɛba bɛ si cathedral ɛwɔ Ghana ha yɛti ni ɛkɔ country ebi so akɔfɔ kunkum aboɔ yakɔ country ebi so akɔfɔ kunkum aboɔ abɛyɛ man Ghana yɛ kunkum aboɔ wɔ ha yakɔfɔ kunkum aboɔ obi man so na wo yɛ Israel ni anasɔ yɛ Ghana ni nti Israel ahin yɛ fa ahome Israel yɛ a wɔn bɔ soro ni wɔn sɛ yɛ brɛ yɛ bɛ kɔ so brɛ saa yɛ mpɛ no korɛ kan ase mi gyina ase amena ɔgaza obi bɛ kaa to ase mi yɛ kɔnfoɔ ɛno ti deɛ mi na ohun fi ahyɛ mi ma ba ɛyɛ adeɛ na mɛ sua ɛna mi mama ni da hɔ mi mama so yɛ mmerɛ nti mi te kasa wate aseɛ mi bɛ hwɛ mi esi ano kwan ɛnɛ sɛ bɛ saa to so bio momo ne de tuntum mi di ɛna na kɔsi buafoɔ na wɔsɔ kɔba nkurofuo ɛti deɛ ɛsi no sɛ ɛto ntwan esi yɛ dede mmerɛ dodoɔ sɛn ɛna kaa saa akɔhye aseɛ ma emu nipa wuwu yɛ sɛ dodoɔ sɛ si wɔ akyiri bebree ɔman Ghana yɛ ni bia no wɔ fam o yɛn hwɛ bibi yɛ mi kasa no ma no fo mo fa nkyɛn mi ɛyɛ ni brɛ ɛne yaw ɛsuma ne kasa kyerɛ yɛn nsa nso yɛ ti dwale maa mo nsa so yɛ ti dwale ɛmo bɛ boa yɛn na yɛn nyɛ amammerɛ ne amammerɛ ɛwɔ ɔman Ghana na baabi a ɛsɛ papa si yɛ de to no yɛn fa nto ɛne saa yɛ bɛbrɛ yɛ kasi yɛ kasa ade bɛkye yɛ bɛ sɛ daa pɛmrɛ yɛ di nkɔmɔ sɛn na yɛ fɛ bibi sɛ brɛ aborɔ yɛ si ano ne yɛ abosom sɛ ɔmɔ gyimi ɔsɔ kasa bi ɛna bibi a wɔbɔ so asesi ebiara Ghana mampanyiri ɛne aban mpanyinfo nyampanya na etie nsɛm a wɔka abɛsɛ wɔ wɔyɛ mpa apanya yɛsɛ sɛ ɔmampanyini anaasɛ ɔman Ghana ɛne mu mpanyinfo nyinaa ne sɛ atɔwɛnkyɛ na esi ɔman Ghana ha sɛ ɔmo ntu ho anamɔ ɔmo mpɛ emu enimbifoɔ yɛwɔ abisafoɔ wɔ hɔ ɛsɛ ɔmo kɔ abisa ɛnti obiara wɔ Ghana ha sɛ ɛyɛ fɔlɔ engine engine bi ni Ghana ha sɛ ɔyɛ fɔlɔ engine da saa ɛdi sɛ ɔso nkɔ Israel kɔ akɔpa engine aba a ɔyɛ torofoɔ sɛ nyame yɛ bisoso ɔma yɛ nyɛ bisoso ma yi o yɛ nana no bi tumi bi adom yɛ sɛ tumi na ɛsi ɛhɛ ni edi so na ɔman ne fa ne ntoma pɛfɛrɛ ɛsrɛ wɔ sɛ ɔman Ghana yɛ nana Mahama yɛ papa yɛ adeɛ gyina yɛ wura ɔmo nhyɛ na wɔfa amammerɛ ngu fam na ɛne saa deɛ ɛreba ɛti yɛ nyan mɛmfa nipadua na megyina ha na mekasa no bɛbia meka ma asɛm bi sɛ ɛma yɛ ohu deɛ nipa no wɔyɛ ansa ne ɛwɔ kuo bi a yɛde bɛku nipa bi yɛtiabu no yɛbɛtumi ɛka akyerɛ wa no nti ɔwotu a mo ɛsɛ bɛsa si saa nana boafo yɛ wɔ sɔkɔban kurofuo yɛyɛ sunsun nnwuma obi a adwuma sɛ monkɔ yie ma no obi a wonya ba ma meka asɛm bi obi se wawo ba bi ɔba no ɔwo ba no na ne nsa baako nyɛ ɛno nti sɔfo bi akɔgya me akɔkum akora na wɔse nsuo ba wagyi bi nsuo bia ne wɔ Ghana ha sɛ ɛwɔ ba saa wosom bia ni ba ɛwɔ Ghana ha ɛsɛ ana nsuo ɛno nti yɛde adaadaa ma yɛgye mu sika die no me na meka meyɛ kɔmfoɔ ba me sɛ ɛka saa sibiri nsuo bia ni Ghana ha sɛ ɛwɔ ba bosom bia ni Ghana ha sɛ ɛwɔ ba yɛwo na Nyankopɔn no ɔbɔɔ wɔde awodi a wɔde to yɛm no ɛnwo ba bosom bia ti ma wo ba nti bi awo na wontimi nwo no wano na apɛtiri sunsun bi ɛna ma sunsun de nsa ka wa no man ɛno nti agye mpatadeɛ na sunsun no ofiri ho no wa fa ba yɛnyɛ sɛ ɔma yɛ sua adeɛ yɛbɛ sɛ da pɛprɛ yɛ sua adeɛ atɔre yɛsɛmsia na bɛyɛ na kasa bi a wɔkyerɛ nsɛmu ɛyɛ sɛ ɔma ne mu ɛbufɔ sɛdeɛ ɛsiɛ teɛ no na yɛmɛ ha na
I say near the idea of fast war and the Abuja Asanteman and Nananom. And then you know, as I said, you can't say, don't come about the Nananom and I will. Now, almost any pass ready to my Asanteman. And this Nanahemaa Apa, not if I say, yeah, Mamma, and Amani, and the Konadu. So the other will get me up a dojo. Tell me, I'm going to see you. I got to say, I can't do so much. And you also go for my Asante and the water from now. And I'm come on every day. Asanteman, I'm going to be check out with me. The attendance and running forecast, the idea that one fan to a young free top. Asante and whatever was when I'm running a mania. Now, all has a other man of a personal and free top. No, I'm in a better near partner. Now, the crown and Nia and Nunzi, money of one man running a mania so free and I don't know. We say, about why I am was a good year. It's so yo, the Ayabaka says, I want Nipa and Kolaya, who are free from my Obiani, the Awapeno. As soon as I was I am a Fadiano, and to us from now on, I will be our two hours a slow, and I am Tano. And to be about the Senate, not as a Ebia, or a brandy Mosi, and I take it. And you know, so as Swono and I was from an Afadia, who said, what's my seat, and I honor the offer. You the American is a man running a mania and the bonus. And the Nanahemaa actor for me. I am running a mania and a year before. Said the other give you about the Nananom. Now I got to and 1 year was so. No more so angry and you want my puppy at the moment. Yeah. That's nobody I can say. It's a pretty joke. And some sort of I said, Nanadia Frank Masado, Nanadia Chada Sing Crino, and some sort of and Nanadia Chada Sing Crino. Yes, also, Casao, but actually, I'm a shaping. I was from Casao. Nobody Okay.
They also open an offer to go to and open it. The alliance is here. I said, say, yeah, and they say, I had a one for an husband. You are the tin I come a mark for. It is actually a mark for and a back and a scene a nine. It's walk on a banner. Yet the papa soon for me alcohol. It's your boy and not just a one for master. It was a say, what trouble? I'm going to stop back. What kind of one for the master? Everything and I'm for yes, you are young and I see him. It's in a young paper. I'm not a Kusia Hustle. And I'm not a Kusia Hustle. You are yes, someone you have to see what beyond here. To a year, and I also would be kind of train a man. So I guess I'm a man until Rabbit. Yamachina Tamati, that woman. Now the Grammy and Mammy. Asante, so and the money and so as so much even your bread, you can traveling and so at the amamo, let me be up with you as you and so that is guys and I'm telling you and shots here. That's happy. You can go guys, I'm not for and anyone money I'm not for and anyone money and one mention and I don't think you know. So the Abofo, already a money I was the amount of was very critical, was not and some Asia, said the player, but 2 years after the day, look at the one day, if the other was also your point. So, you have that Bolivia and for the Bolivia, and also as a day of so. And I was not a and so on. There is a job testimony and so much. And they use the bar and they say, yeah, and
ya ete ewo bi ekene ya na ba ko ko za pe o ti aye se mo ko a e pe ni be na wo pe ya ma so yes ha ya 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 ko sa o le se ti ko yeah, people want to go so our men see how people feel. No, we have something to go in. That's us. So, and yeah, I'm going to go. Dia wa fa chere me o fa fa poti me wuni ye ehu ya me hu amese wa odaroma be twa dia ma why e bia na enye bu apayo odaroma e ti eso dia wa fa chere me na me twa
Pega bosom. What any kanya. What's it? Segare. Yeah, kind of watch it on another baby. Nana baby, my get a what TV you try the mouth, you chat the mouth, and then so another, and then another, and then another, and then another first hour. I come to say, no, I come to say, yeah, from another, and you want, okay, I come to say, and then the attempt you die. Man, you chop or me, my say. Young Sammy will say yes. As Sabra may real life when they say, and then so the apple child, the control take complete. They do call the other say.
ni ewa ha na odi o ba to so ya okay boko mana e dey na wuye ta bua ani ya ni abre na ja Asanteman kwa ebe ya Asante Ghana mo Asante Ghana mo ya Asante ni bia na ebi aka Ghana na ebi aka chese ebi ase ama wo nyina na bia ebu echi na enso efitie ya yenya akwanya ye de
My boy now some more. I am Kumana. Who do I? Obaya Konfo. Pape Kasem. And another. And another Kasakatra. Right here. Eka. And I tell you for the Uncle Silas with you so. And I apart from here. Papa. Yes. I don't know what has happened. I'm going to want the baby that I'm going to do. I'm going to say. Maybe I don't know. I don't know. Piano Obaya Konfo. Asantehemaa, he got here. I am from I see a big baby. It's a banana, you're the difference. I'm Asanteman, you have a cat. Yanama. That's a book on your son, you're beautiful. That's our Sandra. And the other baby. Some of whom are your beautiful snow. I don't think that's our. So special. Up on 4, 7, 2, 1 young 7. I need to see you. We get so full of abuse. I say, I'm going to special. I never come here. Your money, obviously, I don't come on, I don't pass on the door. Oh, say, yeah, I'm a real boss. That's Michael.
Yes,